Pacho asem nyina I don't know can tam no. Who can tam no say? Me say otumfo ntam kese kan. Na asem nyina ni say. Who can tam no say? Me catch ochemfo say asem no senia ode kɔ no ɛfa oba panisi hu no. Ye ni nye hu nti onyai na already me atise. Opese odi ji oba panini free oba pani ayesi no. Edi ma mititu aba. Na ade ni say emla oba pani etoye no mami titu ade nsa eba be hu odi kuro chiri mu ntam no kan tam no say sebe odi askodia no ko bo bi auto you ran thank say asa o ka ku haso me kadu o chemfo eni ne mpenfo na agi asem na gina mu chemfo mpenfo achoyu Eno adayero Santahene aye Kumasi Traditional Council asetena mu no ensama hodo a wo hweye no na chichibiase dikro ensam no so eka ho bi nam so ma won ebo ne ka esanse na niema bi a woye ya ne mfa ma ne amamre kwanso na afenso won fa ne die ni buo amfa ma se bi ni wura wo hye na se anase wo kobo no so ma ne mu yeduru ema ni wura so akwamu hene meka Kumasi akwamu hene a eye asafo hene echamfo asafo boache ena wonde nsebo no eba Euro Santahene nim na sede asem ni siko pa ne de mo me yenko ni yenko tiba na eye minyo ikan akoko na kuya etna semusu bisha sesenka Graças a não é isso. Pode não nunca tu sono na anba com chidias. Esse daí na chama. É câncer. So graças a não aqui na chama. Ina massa no teu corpo. Dimbai na na dawo. Onde caminho infra na sabe na é no corpo chidias. Na me vê na missão. Michassie, you think I'm afraid of showing you now and by. Any ever says every way. Because in what is out and by and no, you can't she's probably tell all my main cousin because what is it? The grandma, father. And I was on the same side to die. Give you a friend now, then the own. What's this one? Chiji biasa adisem. So one is say one is what about her? So what is what chance we go to mami tutua ene biasa mba se akonya na sin eye wono asefo ene di chiji biasa akonya ena open dikro ensu e o fa omusu se omusu ne adiase uhwe mu a ira ande meja mo ma akasa mu sa ira sa aro se do je no burje e fe o te ko mo on aho One will get that no. One I can. What did he say? No, did you say? Utu for chiame. Your family openi Asanti Amwa FIFA. Me chidomi Emma Udikro. We are chidomi Emma Udikro. And I walk on town. Oh, here, me. What the Tomas Gassa? Why? It's really you are going to be able to go. Why? I'm not doing wrong. What is it? And they don't know can't tell no. Pacho asem I don't know can't tell no. Who can't tell me say? Me say utumfo ntam kese kan. Na asem nyina ni say. Who can tell me say? Me catch ochemfo say asem no senia ode kɔ no ɛfa oba panisi hu no
yɛni nye ho nti wonyae na already ne ate sɛ ɔpɛ sɛ ɔde gye ɔbaa panin firi ɔbaa panin a yɛasi no ɛde ma maame titi aba na adeɛ ne sɛ mmerɛ a ɔbaa panin ɛtɔɔyɛ no maame titi de nsa ɛba bɛhu ɔdi kuro o kyerɛ mu ntam no ka ntam no sɛ sɛbe ɔde akodwa no kɔbɔ obi a ɔto ewura ntan kɛseɛ asa woka gu ho aso meka du ɔkyɛmfoɔ ɛne ne mpanimfoɔ no agye asɛm no agyina mu akyɛmfoɔ mpanimfoɔ ɛso na ɔhene no wɔhene fa na wɔka ntam no mepakyɛw yɛyɛ letter power of attorney ɛdim na mekasa ɛde ma no ɔhene no na ɔgyina nkyɛn ɔhene no ankasa wɔyɛ mepakyɛw wɔnie ɔma no ɔno ma no tumi sɛ wɔka ntam no anaa ani mi anem kae wɔna wɔka no sɛ ɔne kae Dabi on ne kae me na me man attorney of power ɔma no tumi sɛ ɔnka sɛ won kas na wotu ne ntanka sɛ suma ɔkye dɔm ne wodi kuru anka akyɛmfoɔ ntam na wofu akyire kɔka yi wɔ ntanka sɛ wosa de asoma Mr. Wara samre no na me wo abrukyire na me mal enu ti no sa asem no duru ho no wono so na maye attorney of power of attorney amano enu ti no na wo nu ntanka sɛ adoman na mo bitu ka ka sɛ ma wa pasa na ntu sɛ kɔka ntanka sɛ wo mu adoman di kuru Namanya kura sewu abawa ama no nti omo bitumi ka ta se o kan se ma wi a sewu ta ka ta se ntwe yi so kono wi a sewu ko no bi na se bitumi e ho sa sewu ka ko chi wura na mta se wo bi wi ka ma se ma ko yi ba mo nhwem se de wa ma mo na mo ka mo no kure yayi ana wo wa ba mo du se nya ma fa ne kan de na nso penye chidom hui ena asem de duku ni se wo se asem ba na ya fa ba penye se mo na no dibo yi ho ona kasama no fo asebe free achefo entomochi se to che ko de adebi ba sebe o chasa no kwa no a ebi tumi se wo tumi ko se wo onu ni ho kan ta se mo na wo dibo mo no ni odo mo bunze de odo mo yeso na chi ni bia di kan wo kura Yo. So someone says one day, and can't even him. No more family fast was on John Cantasina, wouldn't that say one day, we know money. Yo. So that said, won't mean catching for Bomano. So got your well enter and say, okay. Won't mean saying that say. What is the Aragoy? Se mucho bien de ya, pero yo cochino pasó para el hacer. Nunca se ocurrió no pacho no. Chami, but you are at you. I don't know. It is short to John Papa Kumako. Yes, you on what is here? What is here? I said, because sorry. But we are as a grown, we will see some grown up in Waka. So, said, we could be as a Chian a year. We will see leaders from Java. To hold your number. When you go for Java, is here, right? Da me kan me say said the euro is di asom ne de senke beya nka National House of Chiefs ade srede na mesre senka na nanom ma bosumi bia nka region ba akomra na nko mehwe said the euro santehene esi di asom said be beboa ma ensasesem ni adehesem ni nkonya sama hodo a ewa amantama hodo bebre mu no ne nyina be free ho no fe ya de sre kwanso me din de mame fozi otweda mpo nyankopon ya adoma ye behia makramo